Double tap to open. Mega Digi Bible. Main reading book. Ephesians. Main reading chapter 1. The eyes of your understanding being enlightened, that ye may know what is the hope of his calling. No limitations to the believer. Enlightens the eyes of the heart and discerning the truth. Omega Digi Bible. Available in English, Portuguese, and Spanish languages. Good day. I'm Brother Eli Soriano, overall servant of the members of the Church of God International. I want to invite you to join us in a minute of prayer every day, 9:30 a.m. Eastern Time, to pray for humanity and the whole world as we go through these perilous times. While safety measures like washing of hands and strengthening of our immune systems may help us through this horrible predicament, there is still no precaution or cure more powerful than God's mighty intervention. And we need His intervention now more than ever. It doesn't matter what religion you are in or what denomination you belong. This is an invitation for all the people around the world who cares for the future of their family, friends, loved ones, and humanity as a whole. Everybody is welcome to pray with us. For more details, you can check out the description box below. Thank you very much, and I hope to hear from you soon. May God bless you.
Be
Muli po mga kapatid at mga panauhin, sama-sama po tayong manalangin. Ano yan naman ahoho, pamocho mamayo na yung mampay. Panginoon naming Diyos, Ama naming sumasamang halak. Arade, yan yung kupon. Muli po kami Yan ay jawasro. at nagkakaisang Awawuda bakro no dimo. salamatang kapo namin Ama. Ebio yagina yashiyam. Yadi akoma koro ebum. Eja. Eya niso bebre sa yan sa tumiaka kwenya pa tisi. Sa yadi betie wa mransem kronkron. Wada biara wututum yan. Na waje ya busia. Wasayan yadawa. Na wamayan die abuayen na wamayen manebro de yɛbɔ pa yeso agya da yɛnsa ka yɛnum na de betumi ayɛ ahyɛ yɛnum nyinaa mu na se yɛbɛda wase yɛsrɛ wo sɛ ma yɛn nso w'ani wɔ wo kronkron bea yɛmpa yɛbɔ ne sɛ da hunu yɛn mmɔbɔ fa yɛn sini ntɔ ne yɛn fumusuo pii kyɛ yɛn dia che wana wafumu yenu ya baba hwehwɛ wansɛm mu abua ya baba sia wansɛm kronkron na sɛ yɛhwɛ yɛn ho a yɛtena ne nsɛm kronkron yɛsrɛ wo sɛ ka yɛn ho na bue yɛakoma mu na yɛtumi anya ahoɔdene ate wɔnsɛm ase na yɛnya wɔtene ne nsɛm a ɛmu dɔ mu nti yɛseɛ yɛsrɛ wo sɛ ma wɔ nokorɛ ɛnhyerɛn yɛn akoma mu na yɛnya honhom korɔ deɛ yɛsɛtie ama wo mmara nsɛm yɛsrɛ wo sɛ deɛ yɛgyina anim kan na ma honhom kronkron tena yin mu awudo ba kro ne mu de ne da wase amen.
Asomdwoɛ a ɛfiri Agya Nyankopɔn ne yɛn Awurade Yesu Kristo ɛntena yɛ nyinaa mu bio ɛberɛ a yɛgu so ɛsua Nyankopɔn tenene nsɛm na yɛne anuanom a yɛfiri Church of God International na yɛda Awurade ase sɛ yɛnsa tumi aka akwanya pa sɛ abio no yɛbɛdwendwene gyidie mu nsɛm ho na deɛ wɔka yɛ ho ne dɛn no ɛyɛ brother Eli Soriano. Brother Eli yɛnkye akoma nnuanom ma mo nyinaa akye adwo na yɛda mo ase Awurade ama yɛn akwanya pa foforɔ sɛdeɛ yɛbɛbɛtumi akasa afa yɛn gyidie mu nsɛm ho yɛne da soɔ no sɛ mo nyinaa mo wɔ ha yi ahohoɔ nso ka ho yɛda mo ase sɛ da biara mo nya abotere ne abɔdwokyare ebi a yɛn yɛ asɛm ti a ɛware ɛfiri sɛ yɛn ɛfa gyidie ho na so mɛne da soɔ no sɛ momma yɛn ɛnsane mo ho ɛnkɔ momma yɛn sua gyidie asekyerɛ mapa ɛfiri sɛ gyidie ng mga pastor at ng gyidie yɛ ɛnsɛm a yɛkyerɛ aseɛ mprɛ pii wɔtwerɛ kronkron mu ɛna asɔfoɔ atorofoɔ bebree nso ɛne asɔfoɔ ɛne sukuu a asɔfoɔ kɔfa nteteyɛ mu ɛnso wɔkyerɛ aseɛ basaa sɛ yɛka sɛ gyidie a yɛwɔ gyidie ahodoɔ yɛwɔ nkyerɛkyerɛ ahodoɔ yɛwɔ ewura mu mmoawa ho nkyerɛkyerɛ yɛwɔ nsuo mu nkyerɛkyerɛ ne nyinaa firi yɛwɔ zoology, theology kyerɛ sɛ Nyankopɔn ho nkyerɛkyerɛ anaa Nyankopɔn ho nimdeɛ yɛne theology asekyerɛ sɛ ɛba theology mu a anaa ɛba Nyankopɔn ho nimdeɛ ho a nipa dodoɔ no a na wɔn kyerɛkyerɛ nneɛma a ɛyɛ mfomsoɔ ɛfa wɔ Nyankopɔn ho wɔ twerɛ kronkron mu Katolikefoɔ nkyerɛkyerɛ ɛfiri Katolikefoɔ nkyerɛkyerɛ so Yehowa Dansedifoɔ Mormon ana Latter Day Saintfoɔ bebree na megye di sɛ saa nkurɔfoɔ bɛka sɛ ɛyɛ nkyerɛkyerɛ ɛfa wɔ Nyankopɔn ho nanso wɔn aporo te sɛ Katolikefoɔ nkyerɛkyerɛ ɔmo sɛ Petro ne wɔbotan no na ne so na wɔsi asafo ne siiɛ ɛfiri sɛ ɔmo sɛ Petro ne sɛ ɔbotan na wɔn nsua da sɛ asɛm ɔbotan no wɔ asekyerɛ bebree asɛm ɔbotan no Petros ɛyɛ boɔ ketewa ɛnyɛ boɔ kɛseɛ twerɛ kronkron no mu no ana Greek kasa no yɛfrɛ no sɛ Petra na yɛyɛ botan kɛseɛ ɛmo na ɛdin Petros no ɛfiri na Petros ɛyɛ sononko firi Petra ɛfiri sɛ Petros ɛno na Awurade Yesu Kristo ɛde frɛ Petro kyerɛ sɛ boɔ ketewa ana boba ketewa kyerɛ sɛ Petra kyerɛ sɛ boɔ ketewa ɛmɔ Petros kyerɛ sɛ boɔ kɛse a boɔ a wɔsi asafo ne sii so no ɛnte sɛ Katolikefoɔ nkyerɛkyerɛ te Katolike asafo no sɛ ɛba Nyankopɔn ho nkyerɛkyerɛ mapamu a ɛba nkyerɛkyerɛ papa ɛfa wɔ Nyankopɔn wɔn mo deɛ ne yɛ nkukuodie ɛfiri sɛ Petro ɔyɛ boɔ ketekete no ɔntumi nso asafo no na mmom fapem mapa wihia ma asafo no yɛhia fapem kɛseɛ Greek kasam no yɛ Petros kyerɛ sɛ masculine kyerɛ sɛ deɛ ɛfa barima su ho na deɛ wɔ maate yɛ nwoma no mu no Yanka Petros
abura Kristo kan sɛ abotan yi so na mede masafo besie no asɛm abotan a ɛwɔ hɔ wɔ saa twerɛ nsɛm no mu no ɛyɛ Petros ɛnyɛ Petros ɛno nti ɛnyɛ Petro yɛn mu nkoa mpo no a nkurɔfoɔ keka sɛ Petro ne ɔbotan a wɔsi asafo ne sii soɔ no kyerɛ sɛ ɛba Nyankopɔn ho nsɛm a ɛba tene ne nsɛm a nkurɔfoɔ yɛ gyimifoɔ ɛfiri sɛ yɛn yɛ atorɔ kɛseɛ yɛnsi asafo no ɛnsi Petro so na mmom Petra kyerɛ sɛ boɔ kɛseɛ ɔbotan na ɛyɛ boɔ kɛseɛ Petra kyerɛ sɛ boɔ kɛseɛ ɛnyɛ Petros ɛyɛ boɔ ketewa na ɔkɔ asɛm a wɔ mu no sɛ wɔde boɔ kɛseɛ na di dwuma sɛ asafo no bɛsi esi botan so na mpo Petro yɛsi ne mpo si saa botan no so wɔma yɛn kenkan Efesofoɔ nwoma eti 2 ahenkyɛmu 20 na wɔsi mu asi asomafoɔ botan no so na Yesu Kristo ne twasotibuwɔ titiri no wɔde mu asi asomafoɔ ne adiyifoɔ ma Yesu Kristo no ara ne twasotibuwɔ titiri no nti botan yɛsi asafo ne sii soɔ no Yesu Kristo ne anamo hyɛ ne nso anya asomafoɔ no so ne yɛsi asafo ne siiɛ na mmom yɛsi wɔn mo si asomafoɔ ne adiyifoɔ fapem so asomafoɔ ne adiyifoɔ no kadeɛ yɛsi wɔn sii soɔ no so yɛsi wɔn mo si botan bi so anya asafo no ne yɛsi sii wɔn so na sɛ asomafoɔ no ne adiyifoɔ no yɛsi wɔn mo nyinaa si twasotibuwɔ titire no so na saa twasotibuwɔ titire no ɔne Awurade Yesu Kristo de di ho adanse wɔ Petfoɔ nwoma di ka etimi nsankyɛmu 12 na fapem foforɔ deɛ obiara rentumi ento nka deɛ yɛhyɛ hɔ dada ɛne Yesu Kristo no ho emu da hɔ pefee asafo no fapem ɛyɛ wɔ botan ɛyɛ Awurade Yesu Kristo ɛnyɛ Petro Efesofoɔ nwoma eti 2 nkyɛmu 20 Petro mpo yɛsi no si ɔbotan na wɔne Kristo so na ɛnyɛ ɔno ne ɔbotan a ɔyɛ fapem no na ɔkɔ asɛm a wɔ mu no sɛ Petro no ankasa mu mpo aka sɛ twasotibuwɔ titire no ayɛ Kristo na ɛnyɛ wɔno Petro mogno sɛ Catholic akyerɛkyerɛfoɔ dwene a anka yɛn mu nko mpono manim bɛgu ase yɛn podi ho adanse so ɔmo yɛ atorofoɔ yɛn kenkan asomafoɔ ne nnwuma ati nan asomama mo nyinaa mo hunu sɛ na Petro ne nnipa yi na ɛkasa o ma Israel fie ne Yuda fie nyinaa hunu sɛ Yesu Kristo Nazaret ni a mosre no a wenya na naging pangulo sa panahon mo nyina ni Israel man nyina hunu sɛ Nazaret ni Yesu Kristo mo bɔɔ no asɛnnua mu a Onyankopɔn nya ne firi awufuo mu no din mu ɔno mo na oyi gyina mo anim na ne ho asane yi oyi ne ɔboɔ a mo abantofoɔ mu no na abedi twaso ti abedi ntwaso ti na nkwagye ini wɔ biara mu na enso di foforo ini wɔ soro eti yemu na Yesu Kristo ɔno ne saa botan no ɔsɛ Yesu Kristo din mu na wonipa gyina manim a ne ho sane no na wɔnyade Yesu Kristo ne wɔ botan ya mo abantofoɔ mo apoɔ na Petro no wankasa mu na wɔkasa ha yi
na atwa so tibuo titiri no na ne so na wosi asafo no asiye ano na atwa so tibuo anasa abantofoɔ apoye no wana wosi fie no abantofoɔ no apo na wano ne wabotan no anche mudu baako Yesu Kristo wano ne wabotan no saa botan no yɛ botan bɛn ye twa so tibuo titiri no twa so tibuo titiri ye mu da hɔ pɛfɛ wɔ Twerɛ Kronkron no mu na wosisi twa so tibuo titiri no so na nyɛ obiara sɛ Awurade Yesu Kristo ɔno ne nokoro asafo a wɔ Twerɛ Kronkron no mu fapem nyɛ obi foforo ebinom keka sɛ ɔbotan no yɛ Petro ahai na enada ne atoro a ɔmo keka sɛ Petro ne wɔ botan kɛseɛ no na ɔmo kyerɛkyerɛ ɔmo boa ɔmo ayɛ nkenkan Catholic-foɔ ngoma ɛsɛ asomafoɔ ne nsakyerɛeɛ ana asomafoɔ ne ngoma nsakyerɛeɛ Apostles' Creed ɔmo ayɛ nkenkan a yɛ Reverend Clement H. Crock atwerɛeɛ ɛsɛ Latin asɛm Petra kyerɛ sɛ boɔ no Petro so na wosi asafo ne siye mahuno Ang salita ay Petra. Ang kahulugan, a mass of rock. No? A mass of rock. Petra, terasa buo kasiye. Buo kasiye no. Hindi naman sa Latin itinulat ang Biblia. Abisa karla kasa fono, omo kasa omdidi jumani ya Latin kasa, na munim. Twerɛ Kronkron ya antwene Latin kasa mu. Watwene Hebrew ni Greek kasa mu. Ena watwene kakra wa Aramaic kasa mu. Nti sa opa ponti na ba kasa ye Petra. Asa chende se Petra. Eno so na wosi asafo ni si ya oboa eye nada. Adetra efese fuo ngoma timienu nchemu adio no akase. Asomafoɔ no ne adiyifoɔ no Petro ka ho. Mama wana Adam, mama mo kwan ma obiara nsisi mo. Petro oya asomafoɔ no mu baako. Petro yi a mo so no yesi asafo ne si ni so no. Ono so ka asomafoɔ no bi. Ephesians chapter 2 verse 20. Abesofoɔ ngmatimi enu nchemu aduo no ase. Adiyifoɔ no fapem. Na wani adiyifoɔ ne asomafoɔ no fapem. Kristo Yesu no ara ne hwe asotire no wabotana wasi asafo ne si so no. Wasi asafo ne si Kristo ayo botana so nya Petro. Mama yankenkan yen wa afisofo metimi enu nchemu aduo no yen ade wo bɛkɔ wɔ soro ahema mu yɛtia Twerɛ Kronkron no na waba sɛ yɛkɔwɔ ahotefoɔ no wɔ soro na ahotefoɔ no yɛwɔ wɔn wɔ soro no ɛna yɛde mo ba asase sɛ bedware wɔn mo ɛnti Catholic-foɔ wɔ afahyɛ ma ahotefoɔ afahyɛ na ni Twerɛ Kronkron no mu ɛdɔɔso ɛnyɛ no na ne yɛbɛsua deɛ na yɛbɛsua no ɛnuanom ɛyɛ gyidi ase kyerɛ mapa na ne santi na de padodo no a aton na da munya Catholic-foɔ nko a o nsɔre bebre wo yɛ mmerɛ mu nyinaa yera emu baako ayɛ ɔsɔfoɔ baako a wagye din wɔ America no mama yɛ nkenkan ne ko wankrata no ayɛ Hendrik Hank Hanegraph ono so yɛ nim sɛ Twerɛ Kronkron yi nipa no
na wɔ sɛ adwene a yɛsɛ onyankopɔn wɔ gyidie no ɛni twerɛ kronkron mu baabiara wɔgunu ɔkɔ America yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ twerɛ kronkron no yi onipa no barima saa ne yɛfrɛ no te sɛ ne yɛyɛ no yɛbisa yɛ ne yɛma twerɛ kronkron no ayi ano na so akwa we ya yɛbɛgya no na saa wɔ nipa yi wobɛbisa ne nsɛmmisa na ɔsɛ twerɛ kronkron bɛyi ano no nanso saa akwa yi a ɔsɛ Bible answer man no ɔno na sɛ twerɛ kronkron yi nipa no na ɛyɛ gyimisɛm baako a ma ne hom ne so wɔ akwa no adwene mu no ne sɛ ɔkeka nkwaseyɛsɛm ɛne agyimisɛm a ɛni twerɛ kronkron no mu ɔkeka nsɛm hunu ɔsɛ nyɛ nokorɛ sɛ wɔ Nyankopɔn wɔ gyidie wɔma yɛn nsa nka ne bio Nyankopɔn wɔ gyidie na wɔni gyidie ɛwɔ sɛ ɔka borɔfo mama yɛn kenkan Romanfoɔ meti mmiɛnsa nkyɛmu mmiɛnsa deɛ twerɛ no kanie ase na sɛ binom anyi aniɛ wɔn gye a wɔnyi nie no bɛma Nyankopɔn gyidie da ne hunu anaa twerɛ kronkron no sɛ deɛn ɔsɛ na sɛ binom anyi aniɛ wɔn gye a wɔnyi nie no bɛma Nyankopɔn gyidie na da ne hunu anaa nti Nyankopɔn wɔ gyidie na oni bi yɛn kan bi ɔsɛ na sɛ binom anyi aniɛ wɔn gye a wɔnyi nie no bɛma Nyankopɔn gyidie no wada ne hunu ana ne sɛ nti wɔ Nyankopɔn wɔ gyidie na wɔhwɛ borɔfo kasa twerɛ kronkron nyinaa mu a wɔn de asɛm Nyankopɔn gyidie ɛne di dwuma ɛwɔ mu sɛ yɛwɔ ebinom wɔ hɔnom a wɔnom ɛnni sɛ wɔ Nyankopɔn ɛwɔ gyidie na wɔn mo asesa kronkron mu ang salitang pistis isinasalin na pistis kyerɛ sɛ gyidie nanso hwɛ twerɛ kronkron no kasa nkyerɛ aseɛ bebree mu a pistis yɛkyerɛ aseɛ sɛ gyidie ay magpapawalang halaga sa pananampalataya ng Diyos. Sa English po, very directly translated, faith of God. Ano-ano pang translation sa English ang gumagamit ng salitang faith of God? Papakita ko sa inyo. This is time consuming. Maraming oras tayong kakailanganin, pero kailangan yung makita ang ideya na bakit mayroong gumagamit ng translation, pinapalitan yung original na nasa Grego. Ang nasa Grego, pistis. Ano? Pistos, pistin, pisteo, pagdating sa pananampalataya. Ang Diyos mayroong pananampalataya. Faith of God. Basahin natin ang iba-ibang version, kapatid na Daniel, sa English. Ito po, sa New Matthew Bible, ang salin po ay, what then if some of them did not believe? Thus, wɔhwɛ twerɛ kronkron foforɔ mu sɛ na sɛ binom anyi aniɛ wɔn gye a wɔnyi ne bɛma Nyankopɔn bɔhyɛ ada ne hunu anaa Isang translation ito na ang nag-translate mali rin ang theology. Bakit? Ang nakalagay hindi naman promise eh. Ang nakalagay faith sa original na manuskritong mga matatandang manuskritong Grego, nakalagay pistin to theo. Yan ang nakasulat.
pananampalataya ng Diyos. Ngayon, yung Tree of Life version, ito naman ang sabi. So what if some did not trust? Will their lack of faith nullify God's faithfulness? Ginawa niya, faithfulness of God. Pwede na rin. He used faithfulness of God. That's a little more possible, closer to the Greek original, because the meaning of God's faithfulness means that God is full of faith. He has many faith. He is filled with faith. That is the meaning of the word God's faithfulness. So, if there are those who are influenced by the belief that God cannot have faith, well, there are those who were not influenced by that belief. Let's continue. English. But some Jews did not keep his law. Does that mean that God cannot be? Mama, yan kasa anchira se frese na se Onyankopon na se Yudafo na nkura ne mra na no kire se yentumi nye Onyankopon ni ana on so masesa no mama ya hwehwe a New Heart English Bible ase na se ebinom anye ni e gidi a warum ni betumi ama Onyankopon no kuradie ni gidie aye hunu ana and Baron Lithra Twerɛ Kronkron na se ebinom anye ni e wonji a wonyi ni ebema se de Onyankopon se wogidie na sesa na Reverse Geneva Twerɛ Kronkron mo ase na se ebinom anye ni e wonji a wonyi ni mema Nyankopon gidie da ne hunu ana Nyankopon gidie ya twerɛ ye wo Greek kasa mo Nyankopon gidie na Common English Bible so nkyira se ne se na afa ho ban se ebinom ani nokora Nyankopon gidie a wo obema no wato sini ana ano so ye na yawo Twerɛ Kronkron no kasa nkyira se obrafo kasa baya ohamu dodo no se Nyankopon gidie we Nyankopon yo no Nyankopon wo gidie gidie hye we Nyankopon ma kyerɛ we Nyankopon wo gidie we Nyankopon awo gidie na ha ba ko ne se palataya. Kaya nga inaanyayahan ko kayo I'm inviting you for you to understand in the Bible the meaning of faith. Na kamaya sen sorry gina the yen edi dwumana so wanum ente gidie ase na the sawo sofo yi kan meto so wagidi wa America o se adwene ese Onyankopon ewo gidie no o se eni Twerɛ Kronkron no mu na so oyo to profo okohwa Twerɛ Kronkron no mu a Twerɛ Kronkron no se na se binom anye ni e omoje omonyi ni be ma Nyankopon gidie adane hunu ana ye wo Roman fo ngoma timi ensa nchemum yensa ya se Nyankopon gidie wa hunu nti Nyankopon wo gidie te ya obrafo kasa nkyira se bi won ma ya kyerɛ se ye se Nyankopon gidie anante wo Nyankopon wo gidie na ye akinyegie biara ni mu sa woje Twerɛ Kronkron di ya wonnye ho akinye Twerɛ Kronkron no aka nti akinyegie biara ni mu Twerɛ Kronkron na se wo Nyankopon wo gidie ya fa ne se Nyankopon gidie Nyankopon gidie esunku free Nyankopon mu gidie na sa wakasa Nyankopon mu gidie a esunku free Nyankopon gidie ya wo Yesu gidie ene ya wo Yesu mu gidie Twerɛ Kronkron so
kasafa Yesu Kristo jidiye ho. Mama yankenke adisem. Eti dunan anche mudum yenu. Ase. Ehana watefo bo asetowo. Wana wokure nyankopon wahyede ne Yesu jidiye muno. Yesu jidiye. Ti Yesu Kristo nso wo jidiye. Monhwe ye wo Philippian kasa ahodo mu. Wo Visayan kasa ne kasa ahodo akamu. Aha na watefo bo asetowo. Wana wokure nyankopon wahyede ne Yesu jidiye muno. Hase hana watefu wabuwa setowo wana wukure nyankopon wahyadiye ne Yesu jidiye muno kapampanga nkasa nkyira se yemfumuso abuse wa munyi ni se Yesu Kristo wojidiye awu se yemfumuso na so dia wasa bohano kasam no yakyira se yi kapampanga ne kasam dia ne enya papa yankenka lokano tiye tama ang sa Ilocano pamati ni Jesus pananampalataya ni Jesus tingnan natin sa Bicol yakyira se yi se Yesu jidiye yankenka bikolano kasamu aha na wotefu abuwa setowo wana wokura nyankopon wahyade ne Yesu jidiye muno wo bikolano kasama no so yakyira se yi oni abarma mel si yakyira se yi ana yakyira se yi afemo ma yenko hiligai non kasamu sila nga nagabantay sang mga sugo sang Dios aha na wotefu abuwa setowo ayon tama rin wana wokura nyankopon wahyade ne Yesu jidiye muno ba kunsuni na wedi ya minim ahana awotefu obuwa setowo wana wokura Yesu jidiye mu Ilocano kasa mo so yakyira se yi ng Roma pansabi sa English the faith of God ansabi sa da mama yase ne hwe wo kasa ahodo mu tingnan natin sa Bisaya kung tama kay unsa wo kung ang uban walay yan hwe wo Visayan kasa mu ilang pagkakulang sa pagtuo makahimo bang walay kapuslanan sa pagkamatinumanon sa Dios? Mali yan Brad Jerry. Opo, mali po ito. Nasa binumanye ni wanji awon ini mama nyankopon jidiya dani hunu ana ay pagtuo sa Diyos Opo, dapat pagtuo sa Diyos. Pagtuo pananampalataya ng Diyos mali talaga sa Cebuano na awasa wakyira se ng maling pananampalataya ng mga pastor na ang Diyos daw hindi pwedeng na sabuano kasa no dia wakyira se no punta tayo ngayon sa ayadan wa madada no nanupin nung ding mapilan may alalang kasalpantayanan tingkarela waring kealan kasalpantayanan makapalyaring mistula king katapatan ng Diyos mali yan kapatid Dela hindi Opo, katapatan diyan dapat kasalpantayanan ng Diyos no Opo. na awasan ka wakyira se nyankopon jidiye Razon barama rodel ay kapampanga nincha mibisa no awan pamatida tiki na awan pamatida ikatun nanto aya tiki na matalek ti Dios mali rin yan dapat diyan ti pamati ti Diyos kapatid na Ilocano Opo kapatid pamati pamati pananampalataya punta natin sa Bicol Hulita, ano kun may nagkapira na dainin pagtubod,
anda ininda pagtubod, makakasayang daw, kan kaimbudan nin Diyos. Mali rin, Brad Mel? Opo, Nasa mali po binuman niya kapatid na niya. Eli. One dia one yi ini bema nyanko po jidi ya dani hunu ana una bar ma mela tene ana an eni tete twerɛ kron sɛde ɔma se atwerɛ no no kasa yɛyi ɛne tete twerɛ kronkron ne mmaa bira ase na se binom nyi nie ase binom anye nie wɔn gye a wɔn nyi ini bema nyanko po jidi ya dani hunu Nakalagay dun sa Grego, pistin toteo. Sa Grego kasi ang nakalagay pananampalataya Ti gar epistesen, yung hindi nila paniniwala. Tinesmi apistia, yung hindi paniniwala, pananampalataya. Oton ten pistin toteo. Kasi binumanye niye. Nasa Grego ang ginagamit Oton. Pananampalataya ang sinasabi. Yung Ewa dahawa twerɛ kronkron mu. Sɛ gyidie nko ho asɛm ne yɛka saa de kɔɔ na wie. Apistis kyerɛ sɛ deɛ wɔ ne gyidie. Pistis kyerɛ sɛ deɛ ɔwɔ gyidie. Anti Greek kasɛm no deɛ ɔde di dwuma no Heligana no kasɛm nso wɔn ma kyerɛ aseɛ yie. Etimi yɛnsa nkyɛmu mmiɛnsa Roman fong metimi yɛnsa nkyɛmu mmiɛnsa na se. Na sɛ binom anye ani ɛ wɔn gye a wɔnye inni bɛbɛ Nyankopɔn gyidi ada ne hunu. Pananisia, yung kawalan nila ng pananampalataya. Pag maliwen to kasi andi na se binom anye ani ɛ wɔn gye a wɔnye inni no bɛma Nyankopɔn gyidi ada ne hunu ana. Na awasan komo chase se Pananisia o masesan ne de akọ ade foforo munti abra no wo mo kyerase no no wo mo sesan sam na wo twere kronkron mu da so eba ne sen na ofa atwato no kasi the same word, pat iniiba nila ang kahulugan. Awase wakyerase se Pananisia ng Diyos. Wɔn mo sesa se kyerɛ no ɛresɛ yɛne so yɛ da yɛ ne wɔn mo ntem. Ayɛ saa Bible Einstein man no ɔno na wɔn kasa yɛsɛ Nyankopɔn wɔ gyidi ani twerɛ kronkron ne mu. Ase Nyankopɔn ani gyidie na twerɛ kronkron gyidie ase kyerɛ ne sɛ gyidie yɛ adeɛ ani nna soɔ wɔ ahotɔsoɔ na nneɛma yɛhunu ho adansegyeɛ na wɔ Nyankopɔn deɛ wɔnim ade gyinaa wɔnim nneɛma nyinaa nti ɛho hia sɛ wɔ Nyankopɔn nya gyidie. Every was say, Jidie, Teresa, Obaji, be a woo who in ye, and a benya to so be a woo who yemu. Now, when you go profit and trade if you down come a money madigi now. Oh, I see a junior see when you go poor what you know, a nitra kronkron. Now, ye and Tetra was a poor. Yase Nyankopɔn mu gyidie enye Nyankopɔn gyidie te sɛ wɔde frafra ya wɔtwerɛ kronkron mu gyidie mapa ɛwɔ hɔ
onua wa okuta gidie ampa ose ya wo gidie yemfumuso gidie afata wo gidie ne yemfumuso gidie Twerɛ Kronkron sɛ wo Nyankopɔn wo gidie wo baaya wo se Nyankopɔn gidie Roman fong metimi ensanche mu miensa se na se binu ma anyi eni a Gia wa ne nyi mama Nyankopɔn gidie adane hunu ana ya wo Nyankopɔn wo gidie Yesu wo gidie no na na ye besua anuanom no kora sɛ wo Nyankopɔn wo gidie na yenom ne akyinyeji a wasɔfoɔ bi saa sɔfoɔ yi ababa ya akyinyeji kɛse da wɔ muntem ɔmo sɛ wo kasa wo Nyankopɔn wo gidie a na no kyɛ sɛ wo Nyankopɔn agi wo bi di ana una bara ma de no ma yɛnkenkan yi media menyi ni sɛ wo Nyankopɔn ya bono wo Nyankopɔn ayo ɔbaade ade biara wakano esi ona baade gina ade biara woyɛ ade biara wakano esi na ne mu na ne manyi na afire na omedie onam gidie so na ye maame na santrɛtrɛ ya yɛse wo Nyankopɔn wo gidie no omobu Nyankopɔn bo mfia ma ne yɛse Nyankopɔn ye nipa anya sɛ Nyankopɔn bɛba ye nipa te biem efisɛ ye momu na wɔsɛ yenya gidie se kyerɛ ma pa ne sɛ obenya arɛhwemu na ahotoso wo bi mu na mfa na wo Nyankopɔn ahotoso a ɔwɔ no wo bi mu wɔ ebi ni hɔ wo Nyankopɔn ni ahotoso ne gidie wo bi yemu amen monhwɛ kwase yi so monhwɛ ne gimi ɔde sɛ wɔkasa wo Nyankopɔn wo gidie a na no kyerɛ sɛ wate Nyankopɔn tumi so ana wabrɛ wo Nyankopɔn ase wɔkasa wo Nyankopɔn wo gidie a na no kyerɛ sɛ wama Nyankopɔn adane nipa sɛ wɔkasa Nyankopɔn wo gidie na kyerɛ sɛ wo de Nyankopɔn aba nipa te biem ɛfiri sɛ wo Nyankopɔn ne gidie ne ahotoso wo biara mu na hwan mu na Nyankopɔn benya gidie ne ahotoso na de Nyankopɔn benya ne mu gidie ne ahotoso no ebi ni hɔ ɔboa na da sadi ebeya wo benya gidie no awose onya gidie wo bi mu obisa se Nyankopɔn wo gidie wo bi mu ana Nyankopɔn agi nipadi ana omo se daabi ano nti na yɛsɛ antene sɛ wo bɛka sɛ wo Nyankopɔn wo gidie sɛ de wo anom se ene moma yɛ mesa Twerɛ Kronkron na anuanom Nyankopɔn agi nipadi ana Nyankopɔn wo gidie wo nipa mu ana mama yankenkan Tesalonika fo ngoma dikan eti mienu anche munan hase ayasha se frinche mu miensa na yana futu samani mfe na da ana adwena manemu na so na mu insiesie mu na sadia wo Nyankopɔn bu ne sɛ yɛfata sɛ wɔde yɛ sempa no hyɛ yɛ ne nsa no saa nso na yɛkasa anya sɛ wɔn a wɔsɔ enipa ani na mmom Nyankopɔn a ɔsɔ yɛ na akoma hwɛ no ani Nyankopɔn gye nipa di ana onye nipa ani sɛdeɛ ɔsomafoɔ Paul ɔsie no sɛdeɛ wo Nyankopɔn bu ne sɛ yɛfata Nyankopɔn nyi wu ni ɔde asɛmpa no bɛhwɛ wɔn nsa and asɔfo for yɛ Nyankopɔn ne gidie no every say wo Nyankopɔn wanyi obi ani omoboa na ada akese ana yɛsɛ na wo so bɛkata wani a wonte wani sɛ obɛhunu sɛ Nyankopɔn wɔ gidie wo agimifoɔ every say wa ma sɛ wo biara ni wa obɛtumi aka na kora sɛ ana obi tumi nka no kora sɛ mpa no sɛ wo Nyankopɔn fa nhyɛ wɔn sɛ wobɛde no watumi akɔka sɛ mpa yɛ no kore every say sɛ mpa no wahunu enya de a ofiti ya na ode ya hye wo bi nsa Nyankopɔn fa nhyɛ wo biara nsa every say warum ntumi nkyerɛkyerɛ na so asomafoɔ ne sɛ yɛ na futu sɛm ne mfi na ada mu emfiri efi mu
Emfiri adwene bɔne mu, emfiri naadaa mu. Na mmom nam nsiesie mu. Na sɛdeɛ Onyankopɔn abu ne sɛ, yɛfata sɛ wɔde asɛmpa no hyɛ yɛn nsa no. Onyankopɔn nyi nipa ni a, ɔde asɛmpa no bɛhyɛ wɔn nsa sɛ kɔka. Nyankopɔn gye nipa di a na ɔnye nipa ni. Ɔgye nipa di, Nyankopɔn wɔ gyidie wɔ nipa mu. Ɔwɔ gyidie wɔ nipa mu te aseɛ. Yɛn kenka twerɛ nsɛm foforo. Yɛn kenka Korintofoɔ nwoma tɔ so 2 eti 5 ɛnkyɛm du 8. Ase na yɛn nyinaa firi Onyankopɔn a wɔnam Kristo so apata atwe yɛn afam ne ho. Na wɔde nkabom som dwumadie ama yɛn no. Dunkron ɛne sɛ Onyankopɔn wɔ Kristo mu a ɔrepata twe wiase fam ne ho. Na wɔmmu wɔn mfom so wɔngu wɔn so. Na wɔde nkabom asɛm no ahyɛ yɛn nsa. Wɔde nkabom no asɛm no ahyɛ yɛn nsa. Nti Onyankopɔn wɔ gyidie wɔ nipa mu. Onyankopɔn wɔ ahotoso de ahwehwɛ mu wɔ nipa mu. Onyankopɔn nye wo ni a wɔde nkabom asɛm pa no bɛhyɛ wɔn nsa. Na Americafoɔ asɔfoɔ yi ba abɔntene bɛkeka sɛ ɛyɛ Onyankopɔn ne gyidie adwene na ɛnya anaasɛ wɔahyɛ da na woda ada nipa. Ɛfiri sɛ de asɛmpa no hyɛ asomafoɔ ne nsa. Deɛ wɔn ka no yɛ sononko. Na twerɛ kronkron sɛ Nyankopɔn ade nkabom nsɛm no ahyɛ yɛn nsa. Na Onyankopɔn nye wo ni a nkabom asɛm enipa nkwagye asɛm ɔde bɛhyɛ wɔn nsa. Ɔka yɛ kyerɛ asomafoɔ no. Mama yɛn kenkan Matthew nwoma ti 18. Ankyɛm 18. Ɔsɛ na kura mesɛ mo sɛ biribiara mo batekyerɛ no wɔ asase so no wɔbatekyerɛ no wɔ soro. Yɛn ɛnyɛ gyidie na Nyankopɔn wɔ mu. Yɛn kenkan Matthew chapter 18 verse 18. Na kura mesɛ mo sɛ biribiara mo batekyerɛ no wɔ asase so no wɔbatekyerɛ no soro. Na biribiara mo bɛsane no wɔ asase so no wɔbɛsane no soro. Obi nyi wo ni akyekyere biribiara no so bɛkyekyere bi. Yɛn ne ade adi ho adanse sɛ Onyankopɔn agye asomafoɔ no di. Na ɛnyɛ no nko. Oma yɛn kenkan Yohane nwoma de Awurade Yesu Kristo ka mo ma yɛn tie. Mohwɛ sɛ de Awurade Yesu Kristo sɛ gye asomafoɔ no di yɛ. Wɔn kenkan oma yɛn kenkan Yohane nwoma tie 20:22. Ase na wɔka saa no wɔhome gu wɔn so na wɔsɛ wɔn sɛ monye honhom kronkron. Ɛnkyɛ mo de no miɛnsa. Wɔn a mode wɔn bɔne kyɛ wɔn no wɔde akyɛ wɔn. Na wɔn a moma wɔn bɔne tena hɔ no wɔama no atena hɔ. Anuanom ɛnyɛ nokora sɛ Onyankopɔn ɛwɔ gyidie wɔ nipa mu ana. Wɔn na sɛ Nyankopɔn nye nipa ani. Nyankopɔn wɔ gyidie wɔ nipa mu. Wɔarehwɛ mu ya wɔtɔsoɔ wɔ nipa mu. Sɛ obiara nsɛm fata Onyankopɔn ɛmma ho kwan sɛ nka obi mɛtwerɛtwerɛ kronkron no. Sɛ Onyankopɔn nyi bia ni a anka ɔno amu bɛtwerɛ na adeɛ. Nyankopɔn bɛtumi atwerɛ na mo nyini sɛ Nyankopɔn bɛtumi atwerɛ. Ma wo refiri sɛ aboa pono 2 no hɔ na twerɛ so. Nyankopɔn satea na yɛde twerɛ yɛ. Apam foforo no asomafoɔ na twerɛ yɛ. Anuanom Onyankopɔn wɔ gyidie ɛna wɔkyerɛ asomafoɔ no deɛ yɛntwerɛ no deɛ ɛni kwan sɛ wɔtwerɛ. Ɔma wɔn mo twerɛ yɛ deɛ asomafoɔ no kan yɛ nie. Korintofoɔ nwoma adi kan eti dunan ankyɛmu 37
I say will be so say you di for ana ho mu ni a ohunu say de mere twere mabre mu yi ye awrade ya hyede eti asomafo na twere ye every say awrade na share wanom say wanom twere na nyankopon gi won die enti na waka say wanom twere mahono ayanom me wo sia huni efise SDA4 bomb me kwa du asmni abia omo bomb me kwa du mako 21 our court today be na wose me kwa asmni abia de be refri duo da kopum mu fie da de be na mi si court dem entwato so kwa du nti yenemu ye nipa nyankopon nyi wa mu nida adentira na abra meye magse me kwa kwaje krata na matukan no madanse medi ye no na ya danse turodo na nipa no wa twerɛtwerɛ wo kwasem ne abia ye wode ye twerɛtwerɛ ono na be twerɛtwerɛ nkrofo ano nsem na de me kan ne de wotwe no twerɛtwerɛ ma no asem no wantwerɛ wasesem mu nsem na watamatamfo no machi na me nsa me kwaje nkrata ne bi ne yasesem mu nsem na me se mankasa na wamo ata metamfo de me ko asem ne abia no achi ana me ne manalo asafo ne sunya asem no metamfo a aye wade me ko asem ne abia no nipa ne ka Tagalog kasa na yakotwere ya yakotwere ne brofo kasa mu na Antonio Razon Abarama Perez Antonio Porter sorry and me wa fa ba ko si Antonio Rafael Razon na menim se bebe ya kura ya ngoma no atwere no wo twere no wasem ne abenda so wo ho no mo a ebra mo kire Tagalog kasa no ase no omo se sab ensem no brafo kasa mu na me ka cho lawyer ne se kasa ncha ne botugu o man kira se ye nya sa na tie na asem wo didi dwuma awo Tagalog kasa mu na me lawyer ni no sorry ye agina ye ene obisa me se me kai oposi ni no a na otwere saade no o man kira se ye omo nipa ne ka kasa foforo ene ye twere ase ba brafo kasa no masa sansem no ene o lawyer ni ne ma ye san boss bio na o lawyer ni ne sesen de wo mo twere won kratarim no sononko na o lawyer ni hwema ni mudi na ne buwe fume na me se wa twere ase ya chia no bapem na lawyer ni ne taneme or say ye tia ne sikaboti ne kase yesi oni asam na nka menni kuku na so na ne mugu yase ti bapem na ne buwe fume ne ma yaka na so ye di ho dance say ye we bi mo ma wa no mo twere omo ya twere so omo nyankopon nye wa mu ni omo nsem fata na mo say baas mafo ne mu a ebra so mafo na twere no na nyankopon ho mo kronkron wa no so eno tie de wo mo twere ye nyina sa fata no na sese nipa gidie eno no ade edi ho dance ne se kasa nkyere asefo no de ya so mafo no atwere no wo mo asesa no impo hwe kasa nkyere asefo mo twere kronkron ase akokasa huduo mu no wo mo asesa no nyankopon ase asafo almost a fellowship. Church in the assistant about any fellowship. As of you say, ministry, Sumajuma. Chakokune sa safo. Nasoma and Sumajuma. Asafu, yes, a fellowship, Yaba and Ayonkofa. Yes, yes, a forty year old dance before. Sani a channel Kronkonimu. Ayaf Mosuo. I don't see dear Yachano trans some mono. And also enough for Ujidia Gina. I don't tell me to be a mono. Materetere
mehwɛ twerɛ kronkron ma hwɛ tete twerɛ kronkron mu ene ngoma nkyerɛ asie mu Greek die mu said ya be metumi nya hotoso se de mede bra mo ne ye papa ave se Greek kasa mu mpoma sesa nsem ne bi wom bora mama ye nkenka dance ya baako Korintho fongo ma di kan yeti enan anchemu insia eni kwase ya sesa twerɛ kronkron mu nsem ase na eniano monti na mede yesme meto me ne ya Paul ho metere mo na masua ye ne se moro nwenwene ntrade ye watwere no na mumu bi ahoahoa ne ho ni wo bi ani asie na monsia ye na manwenwene ntrade ye watwere no adentra eversa asomafo ne twere ye no watwere no pepepe sede ye share one say one twere no sede ye dia sempa ne share one say one twere no sa pepepe na watwere no kyerɛ sɛ wonyankopɔn gye wɔn mudi wonyankopɔn gye wɔn mudi ente sa America fo agimifo ye ya babo atene kyerɛ nkrɔfo sɛ nyankopɔn nyi wo bi ani na sɛ wonyankopɔn nyi bi ani ade na wakɔkɔte asɔre na wo kyerɛ sɛ nyankopɔn nyi bi ani a ade na wɔsoma asomafo sɛ nyankopɔn ni gidie ni ahotoso wɔ nipa biara mu ade na wɔsoma adiifo no omo jimie kase agimifo omo ya asofo atrofo omo jimie moroso mani da so nsa mo betemo antekro bi ntie nkoka nkyere wo mo so omo ya jimifo afisa ni omo ka na yemfomoso afisa mo da nipa omo tie mo no na baako bi so about say the Bible answer mama ya friend say handgraph no ebi akwa da sumni ase ntumi mada say wenyankopɔn benya gidie every say said ono sie no ase wenyankopɔn de ehunu adigina nti nyankopɔn hunu adigina de a ene ye kyerɛ sɛ wenyankopɔn ho hia sɛ wonya gidie akwa we gidie ase kyerɛ kora wonte ase gidie onte ase afei mama yen sese mama yen hwɛ gidie ase kyerɛ ne sɛ mama yen kenkan Hebrifo ngoma eti du baako anche mu baako asede ase na fei gidie ni ade a yen eni daso ho ahotoso ne nioma ye hunu ho wadanse gie ye ni asema handgraph wanti ase no ase yeso ni ade a aye asofo wo America Pastor Scoff we ni asofo ma gidie wo America o mo ntetwera kronkron no ase twa kronkron so de ase gidie ni ade a yen ani daso ho ahotoso ne nioma ye hunu ho adanse gie ahai na wo mo na adan ne wo mo nte de Paul kan ye no ase no ehya ase efiri gidie awase kyerɛ mienu ase kyerɛ ba akone se wobenya bri ade a ani daso mu ahotoso enioma eni daso ho ahotoso nti ya we enoma bi mo no ma ye ni daso enoma be ne ye ni daso enoma be ne ye ni daso enoma be ne ye wa ahotoso wom ande ba akwa ye ni daso ne ahotoso mu ye gidie ni se Yesu beba ba akone no ade ba akwa ya ye wa ahotoso wom ne se ye benya ne awufuo ano ne de toso mienu se ye gidie a otoso mo ani daso ne se awufuo no yenya ne wo no firi owuo mo be ma wo mo dankwa ne wo mo ngu biyo o ma yenkenken ye disem etie de onu ba ko nchemu nan ase na wonyankopon ba pepa wonani ase ni suo nyina na owuo ini wo bio na raho ni wosu ne ya biare ni ho bio efese kane ni o ma no watwam eno nti wowuo ini ho bio inipa benya dankwa yerim ne ni o ma no ba ko a ye twen yerim ne ni o ma no ba ko ye ni daso mabosu bio de na ye ni daso ade ye ni daso ade a ye twen ne Yesu Kristo maye
Oma yankenkai. Tito ngoma etimienu ayanche mutu paako. Na Nyankopɔn adom a ɛde nkwagye ba ma nipa nyinaa no ayi ne ho. Verse 12. Na ɛyɛ ne yɛn sɛ yapa musubɔ ne wiase akɔnɔ a yɛmfa adwenemoteɛ ne tenene ne wonyamesom pantena wiase bere yi mu. Dumiɛnsa ɛntwɛn wonyankopɔn kɛseyɛ ne yɛ na gyenkwa Kristo Yesu ahotɔ anidasoa ne n'anim onyam ahoyie. Nti deɛ na w'anidaso wɔnniɛ ɛnɛma no baako a yɛtwɛn ɛnɛma no baako a yɛnidaso ne wɔ mu ahotɔsoɔ ne yɛ Yesu mmayɛ waforo kɔ soro na ɔka asɛmpa no wieɛ no baboro mfirinhyia mmiɛnsa ɔka sɛ ɛno akyi no ɔforo kɔ soro na nagtatras tayo, nagkakaroon tayo ng gyidie ne adeɛ ne da so ahotosoɔ ne nneɛma yɛhunu ho adansekyɛ yɛwɔ ahotosoɔ yɛwɔ gyidie sɛ yɛtwɛn biribi a ɛbɛsie te sɛ wɔde yɛfato honam fam tebea mu ade ti na wɔyɛ adwuma ma dwuma kuo bi deɛ nta wɔyɛ adwuma ma saa dwuma kuo no ɛne sɛ wɔwɔ gyidie anaa wɔ ahotosoɔ sɛ bosomi biara adeɛ wɔ ni da so no dwuma kuo no de bɛma no ne wɔ bosomi akatua na wɔn so wogye di sɛ bosomi ne mmerɛ na awieɛ no wɔn nsa bɛka wɔ bosomi akatua wɔ ni da so ɛno ne wogye die sɛ na sɛ wɔngye dwuma kuo no nni a wɔsi dan kɔtena hɔ sɛ meyɛ adwuma da bosomi mu nyinaa abere a wɔnim sɛ yɛntua ɔka na obi nka wobɛka sɛ wode de ka atua me kakra ansa na mayɛ nanso deɛ nti adwuma kuo no a wɔyɛ adwuma ma no na wɔgye wo bosomi akatua no wanka sɛ wɔntua wɔ ka ansa na wahyɛ adwuma no asɛ ɛfiri sɛ wowɔ gyidie sɛ bosomi ne mmerɛ na wiyɛ de wobɛtua ɔka wowɔ ahɔtɔsoɔ w'ani da so sɛ wobɛtua ɔka tɔ da kora mpo no ahia sika a nipa no kɔbɔ bosia wɔnim sɛ bosomi ne mmerɛ na wiyɛ deɛ na nsa bɛka na bosomi akatua kyerɛ sɛ wɔwɔ gyidie adwuma kuo no mu oni gyidie adwuma kuo kɔbɔ bosia sɛ bosomi wiyɛ bɛtua meka na Yesu Kristo nso ɛdeɛ ne Yesu Kristo ne bɔhyɛ yɛtwɛn Yesu Kristo bɔhyɛ yɛtwɛn sɛ anade ɛyɛ yɛ ne da so sɛ awufoɔ bɛnya ne gyidi ɔbɛsɛ ɔwɔ ahotɔsoɔ wɔ mu ɛdeɛ ya adeti na ɔwɔ ahotɔsoɔ wɔ mu ɔbɛsɛ Kristo ɛdi ho adanse ɛkyerɛ wo ɔno ankasa mu wuyɛ no ɛnyane abra yɛ ka ne mpire na yɛhwɛ ne bɔtoro na enipa mpo ntumi hunu n'anim papa bi no ɔbo no ɛnya boro ketewa ɛma ne wuyɛ ɛnansa akyiri onyane yɛde ne ho kyerɛ nipa na ɛsane deɛ esi yɛ nti wusɔre a wɔn mo twɛn no yɛn di ho adanse sampa awurade Yesu kyerɛkyerɛ wusɔre ho asɛm na wɔn no kyerɛkyerɛ wusɔre ho asɛm no wɔwuyɛ no wɔnyane yɛ ɛnte sɛ ɛyɛ asom nye gyidie kuo mu adi kanfo ahodoɔ wɔn mo awuwu nso wɔn anyane Yesu Kristo ewi wɔnyane yɛ nti ne yɛwɔ gyidie wɔ wusɔre mu yɛwɔ gyidie wɔ wusɔre mu ɛfiri sɛ deɛ ɔde Kristo som baeɛ no wuyɛ no onyane yɛ na deɛ ɔde Kristo som baeɛ nyɛ obiara sɛ Awurade Yesu Kristo ɛno nti ne yɛwɔ gyidie sɛ wusɔre wɔ hɔ ɛfiri sɛ yɛwɔ adanseɛ no dada yɛn awɔ asomafoɔ no nnwuma ati du ne son nkyɛmu aduasa baako kasɛ ɛfiri sɛ wɔyi da bi ato hɔ a wɔnam wɔ barima bi a wɔyi no asi hɔ so bɛbu wiase atɛntene ne mu
ono na wama no wasɔre afire awufuo mu dia dance yɛsɛ inipa nyinaa nyini adonti yɛwɔ atemu da hɔ ɛdeɛ na di ho adanseɛ Onyankopɔn koro yi di ho adanseɛ odi ho adanseɛ wɔ Yesu mabra Yesu Kristo nya ne firi awufuo mu no na wusɔre ɛyɛ wusɔre papa ne yɛ de Awurade Yesu Kristo wusɔre di ho adanseɛ Yesu di ho adanseɛ sɛ Onyankopɔn bebu atɛn yɛnom ne nneɛma a yɛtwɛn sɛ Yesu bɛba afɛsɛ wahyɛ yɛn bɔ wahyɛ yɛn bɔ na ansa na obenya ne yɛfiri awufuo mu no wɔka sɛ ɛnansa akyi mɛsɔre na wɔsɔre na wɔn gyidie fo sɛ mo hunu sɛ wɔnya ne yɛfiri awufuo mu na wusɔre di na ma pii ho adanseɛ Yesu Kristo wonni atoro adeɛ biara wɔka yɛ ne yɛ nokorɛ sɛ yɛwɔ wusɔre wɔ hɔ atemu da wɔ hɔ yɛnom yɛ nneɛma a yɛtwɛn date ne yɛgye saa nneɛma yi die every say yɛhunu adanseɛ no dada Tete Kristofoɔ no wɔnom na wɔdi ka hunu yɛn na watwere ato hɔ nti ama yɛn nso yɛagye di sɛ mpa wusɔre wɔ hɔ dankwa wɔ hɔ ɛnokora sɛ Yesu Kristo bɛsa ne aba every say adeɛ biara wɔka yɛ nyina bam ɛnokora ɛno nti wɔ nyinasoɔ ɛno nti gyidie ase kyerɛ baako ne sɛ gyidie ne adeɛ a yɛne da soɔ ho ahɔtɔsoɔ deɛ bɛn bio ɛna nneɛma a yɛhunu ho adansegyeɛ aha yi na handgraph no ɛne scarf of America no wɔn yɛ mfomsoɔ no wɔn sɛ Onyankopɔn tumi nyɛ gyidie ɛfiri sɛ Onyankopɔn tumi ade nyinaa hunu ana Onyankopɔn hunu ade nyinaa nti yɛsɛ gyidie yɛ nneɛma a yɛhunu ho ahɔtɔsoɔ na nso wɔnte aseɛ nti sɛ deɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛnya gyidie no ɛsiane sɛ wohunu yɛ nti no na sɛ wogye biribi di a ade a wogyidie asi mehunu yɛ wohunu biribi a wohunu yɛ so yɛgyidie yɛnya bode mu nyasapɛ ne mu deɛ one barama da ne mu deɛ kyerɛ ane brother Eli yɛni ɔmo ni gyidie nyinasoɔ na every sɛ wonni nyinasoɔ biribi mo wosi de gye biribi die ade a wohunu yɛ wonte ho asɛm da wonsi de gyidie gyidie yɛ ne ɔma yɛhunu ho ahotɔsoɔ ade a wohunu ɔno na so wadanseɛ nneɛma yɛhunu ho adansegye nneɛma yɛhunu ho adansegye no ne ade a asɔfoɔ ne nte ase nneɛma yɛhunu ho adansegye ade no wohunu yɛn so wɔ ho adanseɛ wobɛsi de no wagye biribi a wohunu yɛ adi abra woni ho adanseɛ etigidi aso kyerɛ baako ne sɛ ɛwɔ biribi wɔ hɔ a yɛhunu yɛn so yɛwɔ ade koda yɛhunu yɛn ho adanseɛ gyidie ayɛ nneɛma yɛhunu ho adansegye gyidie ayɛ nneɛma yɛhunu ho adansegye nneɛma yɛhunu yɛ no ɛwɔ adanseɛ sɛdeɛ bɛyɛ a wobɛgye nneɛma yɛhunu wadiye no ɛwɔ sɛ wonya nneɛma yɛhunu ho adanseɛ mama mohwɛ so ade a yɛntumi mfa yɛni wahunu so yɛwɔ no ho adanseɛ ɛwɔ hɔ ma yɛgye di sɛ ade ne te ase mama mohwɛ so Philippians mu ɛyɛ nadwo nonson mɛbɛtena ma adwa so ha no muni mu nneɛma wɔ ha yɛ mentumi hunu no wɔ meda mo ha mesrɛ mo paa mo nti ne yɛyɛ nhwɛsoɔ baabi a metena meka nsɛmpa no studio ha yi biribi wɔ ha yɛ a menhunu ɛyɛ dɛ baada yɛ mframa yɛ hɔ mɛkɔ mu hydrogen wɔ ha oxygen wɔ ha yi ɛne ɛwɔ carbon dioxide na sɛ mframa ɛfiri yɛn mu pue yɛmfa yɛn ani wɔ ahunu ɛfiri sɛ yɛnom yɛ mframa ɛni su ɛni pampan ɛni brɛsuo na oxygen ɛyɛ mframa adeɛ
a gyina ma o na ɛyɛ mframa wo emu obupen ɔhamu kyekyemu aduonu baako ɛna asase yɛni mframa wo asase mu no mu duro ɛyɛ ɔhamu kyekyemu aduanan nsia ɛwɔ asase yɛni na mframa eni awusu anabresuo eni pampan eni nka ɛyɛ mframa ɛwɔ ekuta molecule numere 02 oxygen ne no ya se ba bia mete no oxygen wɔ ha na so mi hunu mframa yɛ ho mekɔ yɛ mi hunu yɛ na so de di ho adanse sɛ mframa yɛ ho mekɔ yɛ mu mframa pa yɛ ho mekɔ yɛ mu ɛwɔ dam ha no ne sɛ maka sɛ babro na ɔhwere mi no mi nwu yɛ mesi ha enti sanka da metim wɔ ne mframa papa yɛ ho mekɔ yɛ mu ni ha nka mawu nti ade di ho adanse sɛ mframa pa wɔ ha ne yɛ sɛ mi nwu yɛ no okwa America ye wodam ya friends gas chamber sa gas chamber no ye dem from abone nkwa na agu wo carbon dioxide carbon monoxide ena from abone ya hodo na wo nti wo bi kwotena sa da ni mo okwa America ma mu na odi awu a ehwarum ne yekum wo mo awudifuo no ye de ne kwhye sa da ni mo simanum no awu from papa ni wo from abone nkwa na agu dan ni mo ya chewo hye sa da ni mo a obewu mema batena don hwere matena no hwere mienu metime home adetira ye di ho ada se mframa pa ye ho mekɔ ye mutena se bi wɔ dan ni mu ha na so de na ye madanse ye se mframa mintumi mfa mani wa hunu mesi bi wa ha de di ho ada se me ha me mu me nwu ya mesi ha mete ha me mra te to mfidie ma me ne tete ha yi de di ho ada san kan frama pa ye ho mekɔ ye mutena se bi ni asan ka yawu nti de di ho ada se frama papa wo ho de di ho ada se frama papa wo no che se wo te wo nwu ye utumi ho me utumi ye de wo pesa wo ye nti ye di ho ada manya danse a metumi hunu mete yase menyo nkoto to mfidie ma me ne so te yase emi no nyina te yase ye kire se mpam frama papa wo dan mu ha efse ye nyina etumi ho me frama papa ye mu ano na ma ye nwu na etumi bɔ ye nkwa ho ban enti eden ayama dance eden ayama dance se mframa pa anase oxygen aya ho mekɔ ye mu ɛwɔ ha eden di ho dance se eja wɔ dem ayam mframa wɔ dan mu ha se me so matches abeso me so candle abeso every sa ye dum kanea ye so candle etumi sisu saa akyere adentira every mframa ho ante maja tumi dare every mframa na maja ne tumi dare se mframa ni ya gane nso nti de na ayama dance giye se mframa wa ha abra ye ni wantumi hunu de di wa dance se mframa wa dan ya yatimuo no na so yetumi hunu sa mframa no aye ehmu nsunsanso kyesa wote yase wunwi san kan mframa papa ni dem wanka wawu ano ne gidi yase kyere gidi yase kyere ne se afa gidi ne ade a ye ne daso ho ahotoso ne enioma ye hunu ho adanse giye enti gidi ase kyere ba ko so ne se ye woni oma ye ni wantumi hunu ne so ho adanse ye wo ho ade kodie no hunu ye hunu da na so ho adanse ye ntisaade wani wantumi hunu ono ehwo adanse ne ma wugidi sampa saade kodie no tiase nti ade ani wantumi hunu ho adanse saade kodie no tiase ne ye ho adanse giye wo hunu mframada wo hunu mframada na so den ade na ma wugidi sam mframa wo de ma wugidi sam mframa wo ne se wo nipa na wote wo se wo ho mframa ko mu nti wo nwu ye ndi ho adanse sam mframa wo eti gidie wei ekutane o ma ye hunu ne ne o ma ye hunu se ye honam famade se ye honhom famade ye wona ma binim hono ma ye ni wantumi hunu fato wona ma ba ne ye ntumi hunu mframa ye hunu mframa ye home ko ye mu ye hunu mframa ye home pue firi ye mu ye hunu wani tumi hunu esu te sai na so wo kam mframa hodo mi ye nu boma oxygen ne hydrogen ye hunu ye mu ye mframa hodo mienu sa wo kam mframa hodo mienu bom wo ka hydrogen mienu bom
Now the oxygen bar and from about cocoa can one. Wouldn't be obey. A mental more dance, a dance any issue. What can some from mammy and you bomb my mouth? In so H2O just hydrogen me and from mam I would warm me and the oxygen from a pie home mobile. What can bomb one on your mouth, dear friend is saying, Adia Yokunu, dear no, you sure. What Mukaya is your fast or buyer, or Kaya is your fast, but no come from hydrogen and from my wood warm you, what hydrogen from my you boom. Now what oxygen from a papa home muno a bomb my dear and my wisho. So what hydrogen me a new bomb. Now what oxygen you new bomb at the sensu. Now said about they are poison. What the upper about show minimum well. Oh no hydrogen peroxide, yeah, one now be poison. Now so what do you test so oxygen from out no so na you back free mu naka oxygen from me you bomb na come from a papa kwaya home kwaya mu bomb na fa cancer na majiku ba ma wa dia ye hunu dia na be hunu nsuo si ya frasa na mapai mienu yi a ma wa dia ye tumi hunu e fra na san nsuo woni mu kwan nsuo ne fa so ba ye mframa mienu mframa hodo mienu na ya ka bomu ayen fa na nsuo free no ma mienu a wontumi hunu mu ayen frama enti nsuo wanya bi no mo no nsuo a wuhunu sabie no efiri ade ya wo ani wantumi hunu mu efiri mframa mu na eba se awo breba na achenchene so wo show ba obewuru se entutuo ne sa kɔ wiem na se entutuo ne kɔ wiem na kɔfrafra na da ne nsuo na asenya ba wanya bia manya bia dware ye no na di ho dance sam pam frama wo ye wo oxygen mframa ne wo hydrogen mframa wo ano ne ade wani wantumi hunu na so wo ho dance sam pam frama ye ho mekɔ mu bi tiase ti de di ho dance ne no eti gidi ase kire ne se ye wo biribi wo ho no mo a eya dance giye fa de wani ntumi hunu ho ewo mo se wontumi hunu saa de kodie no na so de di ho dance se tiase no wo ho enuanom de me pa kire nyina ne se hon hom fam ya wo ne ma bi ni mo ho no ma ye ntumi hunu ebiti se de hon hom ntumi hunu hon hom wotumi hunu wo nyankopon every say wo nyankopon ye hon hom hon hom kronkron no wontumi hunu na se wonya hunu ho dance obegye di se sa de kodie na tiase wana hunu ahomane da na so ahomane wo ho edi na di ho dance se ahomane tiase what say agya bi ato ono ane baba monada so what be there ne bonsam na we hunu no ene wa gidi se ahomane tiase so what say agya bi ato ne baba mona ene ampa ahomane wo ho agya papa bere ni wa na adwene ye adwuma no onye jimifo be ne baba ato ne mona agya bere no be wo no ane ba ato ne mona na so what say ana wa hunu say agya bi ato ono ane baba mona wa hunu ahomane wanya dase sampa ahomane wo ho wanya dase sampa bonsam tiase eso wontumi hunu no ye ya honhom a wontumi hunu na so enam honhom ne nwuma so be hunu sampa honhom ne tiase afa wenyankopon na ye honhom wenyankopon wontumi hunu no na so de na di ho dase se wenyankopon tiase mama ye nkenkan romanfo nwoma etiba akonchemu aduonu kira konkone se de na onya na nyankopon ho ade ya wo hunu free bra wo bo wiase no onam enioma waye no dada no so adano edipefe ama wode adwene hunu mu mahunu onyankopon wa ye hunu no wono e free bra wo bo wiase no wonam enioma waye no dada no so adano edi pefe ama wode adwene hunu mu emuda ho eronti se wuhunu we nyankopon da kra no a hwede nyankopon ayo be hunu sampa wote yase wobegye di sampa we nyankopon biti yase
ɛno na bɛma wo hunu sɛ mpa wo Nyankopɔn bi wɔ hɔ wodi yɛ sɛ wo hunu Nyankopɔn mpu ni mpu da hwɛ na bɔdeɛ onua wo hunu kwaye da wo sɛ wo kwaye mu afie wom yɛ kwaye bi mu no kwaye no dua o awa abronsan dua na yɛ fie asim na sɛ wo hunu de wo yɛ ne mpo na bagye di sampa enye ado yɛ adwuma ya yɛ dua yɛ sifie si dua mu abobɔ so nkyɛnse nyina yɛ nya ado yɛ adwuma enye gata adwuma ɛna enye kwaku enye kaete bi adwuma enye emobura adwuma ɛyɛ nipa adwuma gata atena asase so nyɛ nne umadi mfe bebre mente sɛ gata bi asi da abobɔ mpoma abobɔ yi ɛyɛ staircase ne nkaete ya ba yɛ nyɛ nne ɔmo tena wiase ya kyere na so mente da na mehunu da sɛ ado yɛ tumi asi da abɔ so nkyɛnse da mente sɛ kaete asi dan abɔ so nkyɛnse ayɛ stairs gina toto ano te sɛ ni nipa si ne deɛ no hwɛ nsoroma wahunu nsoroma mo ano wahunu adeɛ biara te ase hwɛ wo hwɛ wiem ahunu de wahunu nsoroma mo ano bebre kyerɛ sɛ ɛwɔ nama bi no wɔ no ma wontumi hunu ha na yɛ adeɛ a wani tua na wohunu no ha na bɔɔyɛ ye mema wo gidie sɛ mpa wo Nyankopɔn bi wɔ hɔ no ma wontumi hunu no de na ma wotumi gidie sɛ wo Nyankopɔn wo hunu no nso wo gidie sɛ wote ase de ma wo gidie sɛ wo Nyankopɔn wani wantumi hunu no nso wote ase ne sɛ ene ma wo yɛ no di ne ho adanse ene ma wa bɔ no ene ne di ho adanse eti gidie yɛ ne ma yɛ ni enna so ho ahotoso ne ne ma yɛ hunu ho adanse gye afegidie ni ade a ye nani da so ho ahotoso na enioma ye hunu ho adansegye ade no hunu na so ho adanse a kyerɛ sampada kode na tiase wo hunu mframada wotumi hunu mframa eni wantumi hunu mframa na so de na di ho adanse sam mframa ho nsuo ede na di ho adanse sam mframa pa ye ho mekoye mu bi tiase ana bi wo ho de di ho adanse sam mframa pa wo ho ne se onu ya hwɛ ewie mu nyinaa na sɛ wiase nyinaa enioma wo wiase nyinara ɔsrane ensoroma emu ɔhamu chichemu aduosia ɛyɛ mframa sɛ ɛba asase ani mframa yɛ ho mekɔ yemu no asase ani asaso ba asase so a mframa nko na wa asase so asase ani yɛ mframa nko de di ho adanse sɛ mframa wa asase so no hwɛ ama sonsono tumi nyini ama nua udua biribi atumi nyini de di ho adanse sɛ mframa wa asase ani no sonsono sanka wonya mframa ahome sanka wawu de di ho adanse sɛ mframa ɛwɔ asase ani so ana dɔteɛ mpo aseɛ no kyerɛ sɛ ɛmoawamoa wɔ ɛwɔ asase mu no wɔ mote asenso mu ngu de di ho adanse sɛ mframa wɔ asase ani no ɛyɛ nnabaeɛ a wodua a ɛkyerɛ sɛ ɛdudua tumi fifirie kwasɛrɛ so kɔhwɛ anwea pradada so desert deɛ nti adua baako yi si wɔ kyerɛ sɛ so mframa ne nɔɔso ɛwɔ sɛ wotumi dua biribi ma ne nyina kyerɛ sɛ mframa wɔ asase no mu hwɛ nnua hwɛ wura hwɛ wo nɔbaeɛ a wayɛ hwɛ sonsono hwɛ mɔwamɔwɔ wɔ asase mu kanka bi wonya mframa ahome akɔhyɛ asase mu wɔyɛ deɛ nti yɛn kyerɛ sɛ biribi wɔ hɔ no ma w'ani wantumi hunu nanso yɛwɔ ho adanse kyerɛ sɛ ampa de kodeɛ no te ase te sɛ mframa wontumi hunu mframa na so deɛ na di ho adanse sɛ mframa wɔ hɔ de di ho adanse sɛ mframa pa yɛ ho mekɔ yɛ mu bi wɔ hɔ no hwɛ nkanka bi hwɛ sonsono hwɛ nnabaeɛ a wadua Kamframa ni asase no manka ebenyini kamframa ni wanka abetena se eno ti gidie ye neoma ye wo gidie ba kwase kyene se ye wo biribi wo ho no ma wani wantumi hunu nanso wo ho adanse na ma wo gidie
Enoma ye hunu ho dance je ti biribiara ni wa tie ase nam jimie ne nkwase asam so baaye. Eti enoma wu hunu na so ho dance ye kire wo sampa de kode na tie ase na ye gidie. Enti ye ne gidie ase kire edan ma fa ma hunu gidie ase kire. Gidie ase kire ne se ade a wani wantumi hunu so wugidie. De enti ade a wani wantumi hunu so wugidie ne se owo ho dance entira. Ade kode no hunu da o na so wugidi de na ma ade a hunu da enso wugidie enam ho dance gye ena ye wugidie ba ko nso no se gidie ba ko so frade a ye hunu mu na gidi asofo ne se gidie frade a hunu ye mu de ti ma woje ni o ma ye hunu ni no esane ade kode a ye hunu ho dance gye gidie ye enioma ye hunu ho dance gene pa kire pasa ya wona ma bin mo no mate yase ya ye hunu enioma wani wantumi hunu na so ne adekodia no adekodia wantumi hunu so ade na te yase ade chasa dance ye no awase ye hunu wonu adanse ye hunu da asemni ebiere ni obaji biribia ni adanse asemni ebiere ni wa obaji biribia wotumi hunu wontum se ya adanse areti ya wadanse ahodo ya wasemni abia okwa asemni abia ya wonkrata adanse ene ye wo adanse ya yehunu ya won tabi atwa ho anhia nso ho adanse doso daso ansana danse ni betumi ya so asem ni abia no wani no agese yehunu areti wa wo ye oloye ni no ko di obi asema ma no a ka gono se de wo kan ye nokore babia bibia sie no unya ho fa ho adanse breti na wo ko asem ni abia ya so adanse wo he ko fa adanse bra enti adanse bibia wo se yehunu ti sa adanse no wo de akinyegie bere ni ho wona wo se se na asie ho adanse we fa bra wo de adanse ne ba be edi enti ye wo honam fam ade a yehunu ene wo ho fam ade a percent of dark matter in the universe are not seen. Aboro nya sapedi sunyafo adi ho adanse se wo ko wie mu a emu ha mo nchichemu adi o watwe num ye hunu ya wa danse bebre kira se ya wona ma biri mu hono mu a ho adanse ana ho adanse gye ama ye hunu adekodi ya hunu no tumi di ho adanse eni anu me pa kire sei eni o ma ye hunu ho adanse gye no ene se sa adanse no wobetumi ye hunu ewo mo sa adekodi ni ye hunu ye bribia tese magnet na magnet no otumi hunu na ho odene wo hwa magnet a wo hunu ne tumi no se de bebetumi hunu se magnet ana dade de chidade no wotumi no wo de fa ben Hindi mo nakikita yung puwersa. Akala mo baka lang siya. Pero dahil sa magnetism, umaalugo, naghahatak no? Merong power na hindi mo nakikita. Yung magnetism. Pulling each other. You don't see the power, the force of magnetism. That's the energy that is in the magnet. You don't see the energy, but the result of that energy can be seen by the action
of materials that are being attracted by the magnet through its magnetism. The same with faith. You may not see it, but you believe because you have seen an evidence. The evidence of things not seen. What do I mean to say? Why am I delivering this to you? Can God have faith when other pastors said that all things can be seen by God? Why is there a need for him to have faith? And that's what they do not understand. That's what we're going to study, God willing, tomorrow. How do we justify that God has faith? It's from the Bible, and that's from the Bible. Sometimes I mention science just for you to understand that there's evidence of those things that not seen. You believe those that are not seen because of the evidence you have seen. Why? Faith. Say nama wuntumi hunu. Hwɛ nama wuntumi hunu no. Ɛwɔ adanseɛ. Ɛde na di ho adanseɛ. De wobɛtumi hunu. Mama yɛn kenkan. Mama yɛn kenkan no na barama Daniel. Yohane ngometi aduonu. Ɛnkyɛmu aduonu enum. Ase ana asuafo no se no se yehuna awurade na toma ka kyerɛ wɔn se sama hunu ne nsɛm nadowa no anan mu na manfa mensa tia manka nadowa no anan mu amari nyini aduonu nsia na no akyiri na wɔtwe na nasuafo no wɔ ɛdan mu bio na tama ka wɔn ho na Yesu bae yeso na apono no mu atoto na wobegyina wɔ ne mfimfini na wɔka sɛ asomdwoɛ enkamo ana afa wɔse Thomas afa wɔn nsa tia bra ha na bɛhwɛ me nsɛmu na afa wɔn nsa bɛka me mfimu na nyɛ tinyegifo na gidi adeno watwe Toma buase no se awurade ne menya nkopon Yesu se no se Toma se wohunu me nti na wagye adie inhyira ne won na wohunu ye na wagye die eti wokwa be na Thomas fa so nya agidie Thomas hunu awurade ti na wagye die eru se Thomas kan ye waso se ma hunu awurade amenyini Kapem sa mede mensa tia beka ne nsɛm nadowa no anan mu ne mfin mu na se ma huna menyini every say awurade wo sɔre na ki wo sɔre frɛ ufom no ɔkɔ na suafo ne nkyɛn na suafo ne ka kyerɛ sɛ Toma awurade aba wanya ne frɛ ufuo mu wanya ni na mo bra wɔ ne nsa ka Yesu Kristo no so ne mu no wɔka sɛ Yesu sɛ no sɛ wohunu nti na wagye yedie ɛno nti yekuta bode mu nyansa pɛ adanseɛ wanya ni sɛ awurade anya ne frɛ ufuo mu kɔpem sɛ wɔno amu de ne nsa so ne mu okunu si ya bo awurade yɛsɛ nua mu na de awurade Yesu Kristo ka kyerɛ no sɛ wohunu me nti na wagye adie na nhyira ne wɔn na wohunu yɛ so wagye die enti gyidie betumi afiri ade a yɛhunu mu na sɛ Thomas wohunu Yesu mpokura no a wohunu kwan ya wɔfa so nya ne frɛ wufuo mu kura na wohunu no wagyidigye yɛ sampo wɔnya ne frɛ wufuo mu
Yesu kasa fa wansa Bɛka memfin mu na so me na adwana na mo hwɛ na wobɛkunu na wagye diye reti brada ne mama yɛnto yɛ twere Kronkron Adesua ne so da foforo ɔkyena Yakopɔn yɛ adoma bɛto so na ase na bɛpɔ mama yɛ mmɔmpa yɛ na yɛnto ho mo nyomba ko yɛ ne abɔmpa yɛ. Oh
The scriptures has prophesied perilous times ahead. It has warned us about the evil that will beset humanity in the last days. Where people Emuna nipa ba sorry etia won ho esane adifo de pe na tumi ho kom enti na wa ba akofo wo pese wodi wiase so nti na yade wa hu ne kom beba apete nipa apepem enkwa afri won nsem wa wiase afa na nyina ya sho se ye hunu nsenkyereni maako ya kana ya manehunu a atwa ye no hia yehunu bone emro so emma nyina na nipa shase pa no yi nanso wanya bi abra no woso se ye be ye baako na yabro ye ho ase wasafarade anim mama yemfa ye no kotosere ento de owatumi se obade ye enkwa afri ahomane a ewo ewiase sum mono ensemni ahomane a wosoro honom mama yemfra wenyankopon twede yempon isane yema ne yema emmanti ne ewiase motimamuni biara hwehwe enidasoɔ ne nkwagye na yatumi anya asomdwie wa yakoma mu ne enidasoɔ eboroso amanehunu anipa fam nyina akyire enianoma merema na yanko nipa mama yensiesie yakoma na yemompaye. And I nominate and down for num. In the name of your only begotten Son, Asramada. we thank you once again for the opportunity that you have given us. We have heard your words. We have felt the enlightenment in our hearts, in our minds. That was it. So am I and the Buyen a Buya Yadrin and Yakomemo. Ya pasa ya pie and so moka a chero. So am I and yes, you who was swear to say, Brebiare Betty when some young watenka. A giant that was a sabrania bringing a water net in a yen. Now we yen free a sumo. Now am I an NTS now ya pe wensem pi abrebiare beti wensem avese yate enegye mroso ho atenka wa yakoma ye ni atenka wensem de brayen akekere yen akra ure na gidia ye wonu mu no ayekese arada yesra wosefa wonsaka wana wotie wotwera kronkron adesua akra na wana koma ma wan mu sa de yese yade samaye nyina emeye enkoa ye betumi aye botaye ntia yete ase agya yesra wosebo ye nyina awo ye ntebia ye wo mu sesie yimo ye bompa ye ma ya want to Esra was a fire bonnet chain, then the peg na bonnet, boy. Or at a 10 yaman who had the beer a famu. We are seeing it as why Kamaya say want to mean your hay. That's why that crying with the pedia. Those Nakawana when you may free one is one need us why one home a coffin no wabutua. A jayasra was a kai woman in Nara. Obiara ni wa yebetumi adwane yakwa ne nkyɛn ɛna hia dem onkuto ne yen boafo ɛsra wo sɛ boa wɔn a wɔyɛ adɔyɛ wɔn a wɔyɛ enipa papa abamo mpanifo ɛsra wo sɛ boa nipa wɔn mo dwene wɔn ntemmamufo ho agya ɛsra wo
Sakayama, Rayadofo, Mpenifuo, Musia, Nyankani Yakunafo, Yamubiara one Namkoto Sere, and a Bisadie, a jar that drink nato, a Sraos and Mawape, no, in Mubiara Brabomu, na. When somebody a jadi jinashe, ne rade yada wase. When ne rade Yesu Kristo dimo. Amen. Mama you change now. May the everlasting love and mercy of our Father God Almighty, Oto, Niasmuje free energy trade and pono wasoro. Adomaya resa. Nemkwaje free ne radi Yesu Kristo. Ne onom kronkron Martin yatene. Entene yina kuma mu ne titire wo yanemamu. Sese ne da yina. Amen.